But court akasa deɛ na bɛka bio. Let's be very honest with ourselves. Court na kasa. So sɛ court nkasa. No, sɛ court kasa, ɔmo kɔ kan mu collate bio adeɛ a collate awie ma Electoral Commission asɔ nipa ne nsa ayɛ wei. Alright, so it should have been 8-1, but Obuasi East akɔ back to NPP a I'm not sure sɛ two na aka no difference bi abɛbɛ ɛbɛbɛ mu. I'm very happy about ɛyɛ the electoral officers two no. I think sɛ in the course of time the country should award them sɛ ɔmatumi astand aka sɛ ɔmo they stood for the truth, ɛnna ama two no ɛyɛ on hold. Look, you see, irrespective of your political party, ɛwɔ sɛ ɔka nokorɛ, because at the end of the day no, ɛyɛ Ghana asɛm ne yɛka. Afrobarometer yi yɛde kan ka no ofie ha sɛ in the lead up to this election, ɔmo ka sɛ democracy, nkurɔfoɔ gyidi wɔ democracy no mu ɛdwendel. Sɛ democracy fail yɛn a, biribi ani hɔ bio, deɛ aka bia yɛ disaster. Eti sɛ nipa no mu bi wɔ hɔ na sɛ ɔmo pɛ sɛ democracy no nkurɔfoɔ lose interest wɔ mu a, such people needs to be fished out na yɛnka nokorɛ no nkyerɛ wɔn. So what I say, Electoral Commission wey has been very incompetent right from day one, yɛn nyinaa yɛnim, and I want to believe sɛ ɔmo ankasa bɛ take sober reflection na nneɛma bi a ɔmo yɛ yɛ ankɔ yie no, ɔmo ayɛ ɔmo nneɛma yie sɛnea ɛbɛyɛ a democracy, Ghana fo bɛnya di wɔ democracy. Electoral Commission no, yɛ ɔ nneɛma yie, woyɛ ɔ nneɛma yie wie a, then people have confidence in democracy. Yes, economy no, obiara bɛtumi amismanage no, nkurɔfoɔ kɔ akɔto aba, but then wɔn to aba, baabi a wɔn bɛ so wɔn aba ne kɔ no, make sure sɛ bɛkɔ hɔ nyɛ ɛyi frakadam biara ɛmoa ɛsɛ nneɛma so de aseɛ. Ebɛtumi akɔ atia NPP, ebɛtumi akɔ atia NDC. Ɔho ebi ene yi deɛ Dr Mahmood Bawumia bɛyɛ yie ni nti no ama obi akoma atɔ ne yam. And of course, I mean, the president elect so ka kyerɛ ne nkurɔfoɔ sɛ they shouldn't go there, assuming sɛ nka obiara ngye nto mu sɛ aba no okay mi soso maria anka ne nka Ghana ne nyinaa nso gyina Electoral Commission so. Nti ɔmo nkɔ back, take sober reflection. Ahafo Ano North, I don't even want to go there. Yɛwie so yɛbɛkɔ yɛ nim. But you see, to the NDC, let me tell them this: wɔn sɛ power ɛyɛ transient, but sisi a wɔn yɛ ama wɔn werɛ fi sɛ Ghana fo na ɛto aba. O saa. Oh yes, ebi mo. Ebinom werɛ fi. Very honest, yes, ebi mo etu hwɛ ebi mo, wɔn nkasa, wɔn ate kasa, yɛbɛtena so saa to 2040. Ɛnyɛ nokorɛ, wontumi ntena so to 2040. Wowɔ 4 years. Obi aka bi saa. Basintale mu post a wɔn post, wowɔ 4 years pɛ. Adeɛ a wɔsɛ mo yɛ ne sɛ, you see, saa nneɛma no bi na 2016 NPP foɔ baeɛ a na wɔn werɛ fi sɛ Ghanafoɔ na ɛto aba na Ghanafoɔ na ɛkyerɛ deɛ ɔmo pɛ gigigigigigi. Ɛna ɔmo start, ebi mo start. You see, sɛ o generalize ɛmoa, because ebi mo no deɛ NPP foɔ no mu bi yɛ no ne bi mo mpɛ, sɛnea ne ya deɛ NDC foɔ no mu bi yɛ no ebi mo mpɛ no saa so na NPP time na deɛ ebi mo yɛ ne bi mo mpɛ ba nɔɔma no enu dwom. Ɛna agya panyin no nso so tena efi mɛsɛ dua fɔɔyɛ ɔtena wɔn ankora awe nanka so, because time wa kene kenufura time start yɛ sɛ ɔmo targeted some pro NDC companies no, sɛ nka ɔmo ka sɛ panyin ka sɛ dabi, mu nyae na yɛnyae, because yɛntumi ntena so ankosi awie yɛ a, anka ne kebi anka nsɛm foforɔ na yɛtaataa nkurɔfoɔ bi, pamopamo nkurɔfoɔ bi firi ɔmo adwuma, because there's a change of baton, ɛyɛ power no 26 asɛn na meka yi o. Sɛ nka bi mo ka sɛ dabi dabi dabi, mo nyae, mo nyae, mo nyae, ɛdi oye ne bɛba a, anka bi anka ne ɛka ɛka asɛm foforɔ. But yɛsɛ sɛ ofum kum a yɛmfum dwa sɛ ɛnyɛ 2016 a 2024 yɛn nsosɔ so. Yɛnyɛ very careful, yɛnyɛ very very, borɔfo kasa wɔkɔ sɛ magnanimous in our celebration. Ɛnura mi nya call from and videos sɛ Atwima Kwanhoma wɔ baabi tam a Dr Mahmood Bawumia bɛ consider wie a anigyeɛ, ɛna some NDC guys bi bɔ obi fie so ɔyɛ NPP ni akɔsɛe ne nneɛma. You see, you don't do that. Eti na mɛyɛ m'anigyeɛ paa sɛ quickly the president elect acted very swift sɛ dɛbi, maame set committee na ɛnyɛ very formal, which in the form of the oral no na nkɔyɛ sɛ obiara sɔrɔ ɔsɛ mako seize wei, mako seize wei, mako seize mɛdi. Already maka kyerɛ sɛ ɛyi fertilizer yi a wɔn kɔ seize yie. Now there's new revelation. A ɛnyɛ saa na nkɔmmɔ no teɛ. Another one, gold yi, there's a new development a ɛnyɛ saa na nkɔmmɔ no teɛ. So ba ne nyinaa yɛ anamu no ɔmo no ɛyɛ because ɛbɛma anida ho ayɛ dɛn aba so. Obi koraa wɔ ne tirim pɔ sɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ maa ne frakadam a ɔbɛka sɛ ora nti eti mɛsrɛ sɛ seesei no asodie na ɛda NDC so. Ɛnura naa mi wɔ baabi na light ne kɔ off. Mahama mi sɛ yeye nyɛ Mahama asɛm swearing in kura wɔn so yɛn so ani mpo eti ana nkurɔfoɔ werɛ fi sɛ still a no ɛyɛ NPP na ɛte akonnwa ne so. Mahama nya take over, obe take over after January 7 wɔ mmerɛ a wasɔ afene mu asuae so ho na ne dwumadie no hyɛ aseɛ. Ɛno koraa nyɛ that day na adeɛ kye a ne dwumadie no ayɛ dɛn na ahyɛ aseɛ. Nti NDC foɔ no, ebu binom no, wɔn take sober reflection sɛ asodie a Ghanafoɔ de ama wɔn no overwhelming o, overwhelming. Ɛkyerɛ sɛ asodie no so nti wɔn nso wɔn tiri mu nyɛ wɔn dɛ. 4 years eni akyire, 4 years o bɔ wɔn ani ntɛtɛ na aba. John Dramani Mahama, wotie ne nkɔmmɔdie mu a, wɔahu asodie no ɛda no so no. Eti sɛ wowɔ biribi yɛ a, fa boa no ne mpaebɔ sɛ n'ani so ade hunu a ɔwɔ de ma ɔman Ghana no mmerɛ mu na wo soso no party no ntumi ntena power nkyɛ. Bɛyɛ w'adwene sɛ ɛno ano no a Ghanafoɔ bɛtumi asesa wɔn at any time. Meda ase, Ib, your take kakra na afei me me mentwa me ho mmra na me ne me wɔfa Alhaji Sani yɛnhyɛ nkɔmmɔ ase kakra bi na yɛnkɔ anim. Sɛ ɛnna ɛka. Yeah. But oh, so say two, yes. Oh, you're surprised. Some, I mean, how the recollation, ne declaration, oh, whatever. Me me surprise. Now me post two. Ayi de Obuasi East deɛ no. Afuano North deɛ no. Ɛne na me nim how results no ɔmo yɛ recollation because EC ɛma ne yɛ clear to us sɛ Oni. ɔmo ni a single pink sheet a ɔmo de bɛyɛ collation. NDC nso yɛ sɛ ɔmo wɔ bi nso ɔmo nni bi. NPP nso ka sɛ ɔmo wɔ bi, nti menim whether they had all the polling station deɛ ne na ɛde yɛyɛ anaa ɔmo nya bi na ɔmo nyɛ. Nti ɛno no na sisi ano yɛpɛ sɛ yɛ find out because sɛ wosi wo ni one single pink sheet a na another party nso say onni bi a, how then do we authenticate deɛ obi de aba? Nti ɔhɔ no ɛna menim how ɔmo yɛ collation of the results no. But Obuasi East deɛ no, menyɛ surprise a, even though yehu videos yɛyɛ declaration of Samuel Abuagye a Dr Patrick Boakye Adom ɔno ankasa ɛkɔ sign yɛ ɛma a wohwɛ ne party foɔ na ebinom console no, only to turn around and say sɛ dɛbi, adeɛ no ɔyɛ no under duress. Ba yɛhwɛ video no na police officers nyinaa kora wɔ hɔ yɛyɛ declaration ne nyinaa. Nti menim ɔno na ɛde ne ho na ɔka deɛ ba ɛno akora no sɛ Saturday, sorry, wohwɛ the same returning officer na the way a wɔyɛ declaration no na n'ano ɛfomfom na sɛ ɛno koraa no me na me gyina hɔ na sɛ pressure, me feel sɛ na pressure wɔ ne so dan sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ wɔ Obuase no. Nti ɛnna ba me deɛ n sɛ ɛka sɛ EC ɛyɛ declaration a, ɛno ano no ɛwɔ sɛ ɛstand whether lawfully or illegally. Me deɛ saa mmara no deɛ, me a me tena ase deɛ, me ne ne nya adwene because yɛ ma no kɔ that tangent a yɛbɛduru time bi no asɛ wama returning officer ne power bi a sɛ adeɛ no nyɛ koraa na yɛbɛka sɛ ɔde nya declare wie a egyina. But the worrying aspect ne EC posture no because inconsistency no ɛɛdɔɔso de nti na amanfoɔ ani abere no because the same incident esi 2020 na wosi ɛne deɛ yɛ declare wie wo a woyɛ dissatisfied kɔ court, na ebi nso esi 2024 na ɛne deɛ wosesa wano a ɔhɔ na problem no a Ghanafoɔ ɛnte aseɛ. Nti sɛ wobɛyɛ biribi a ma ne nyɛ consistent n sɛ the same. Nti na ɛka sɛ amena bi a wobɛtwa nnɛ no, ɔkyena wanhwɛ yi awoa na wɔbɛba bɛtɔ mu. The same thing na esi 2020 ɛka parliament asɛm a Andrew Esiama ɛyɛɛ sɛ ɔkɔ independent, ɔno ara ne party foɔ sɔree sɛ ɛndeɛ yɛn mmra mu no, yɛ party constitution sɛ Yɛnyɛ ne sei. wonya ka sɛ wokɔ independent a, automatically wa forfeit wo membership. Enti yɛyi wo afiri mu. Ɛma wɔn atwerɛ letter ma speaker ɛkaa sɛ ne seat no yɛ declare no vacant. Dei na yɛayɛ hwɛ ɔfaa ne books ɔ walk out of parliament. Na ɛndɛ deɛ ɛba ɛbaa ne sɛn na exactly ɛndɛ deɛ ɛbaa ne sɛn na the same mmara no obi se ɔkɔ independent yɛse ɛndeɛ wa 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 forfeit ne seat wa vacate ɛndeɛ mo se daabi. Enti nipa da biara yɛ werɛ fi sɛ mmara no a wohyɛ no ɛndɛ no wo feel sɛ woyɛ ama no against wei o but ɔkyena the same mmara no di hɔ a na ɛno deɛ wopɛ sɛ woka sɛ daabi. Enti ɔhɔ na problem enti sɛ consistency ɛba ɛba EC nneɛma mu a menyɛ sure sɛ na nka nneɛma dedededede Oh no no sɛ ne nka ɛyɛ nim ki nim dada because but wo si e president hɔ yɛkɔ kɔfa the same thing esi yɛkɔ kɔfa deɛ asi ni ahyɛ exactly ɛno ano no mmara koraa no mmara mmara koraa saa na teɛ judges ɛhwɛ deɛ asi na ɛkɔfa wei ni wei case na ɔmo afa ɔmo arefɛ na ɔmo ɔmo de atiki ɛyi ɔmo de ayɛ ruling nti ɛno na ɛhwɛ yeah ɛɛm yɛhwɛ NDC deɛ yɛhwɛ ɔmo sɛ ɔmo nte aseɛ, especially with the three in the region no ɛyɛhwɛ in the coming days no deɛ ɔmo bɛyɛ, because ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛ take legal action. In fact, Ɔboase Saturday no ɛka dɛ na nka basabasa bi ɛkɔ so wɔ Ɔboase. It had to take the intervention of leadership of the party ɛna ɔmo ka kyerɛ mbɛbunu no sɛ daabi, mo de declare a mo ngyae yɛn naa no yɛbɛhu ɛkwan a yɛbɛfa so, because ɔmo de still no ɔmo hu ni sɛ. Mepɛ sɛ mbusa asɛm baako ansa na ɔwie re collation no, cup da so anaa? Cup sɛ ɛyi? Sɛ trophy? Dabi. Ɛsɛ yɛ yɛ cup no sɛ kyerɛ sɛ ɛdeɛ esi yɛ ebi ntumi nsi bio. Ebetumi esi. Saa. Cup na so. Sɛ yɛn gazette kra ma ma ti aseɛ ma ti alaji yɛn nya gazette yɛn ti. Eti na ɔmo sɛ ɔmo nka because n sɛ sesi ano anything that to destabilize the country no anaa the peace of the country no ebe go against NDC as a party, because aka just some 14 days or so na wabɛ take over pa. Nti ɛyɛ pan sɛ leadership no step in sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ahwɛ ɛkwan a yɛbɛtumi a resolve saa issue yi. Na ɛna Alhaji Sani kan no, maybe after January 7 no yɛbɛ re wei bɛ re re collation well anaa yɛbɛkɔ court ɛno na. Mi mi nim ebi yama cup bi sɛ sɛ yɛayɛ wei awie nyɛ ne deɛ wontumi nyɛ bio. Yɛdeɛ ase a yɛte yɛbɔ mpa yɛ sɛ whatever be the case no, yɛde asomdue ɛna yɛbɛpɛ na yɛti. Sɛm bi wɔ hɔ a moka asomdwie sɛm se yɛ a yɛ a na meyɛ highly disturbed. Asomdwie yɛnya no kwa o. Ɛne deɛ ɛyɛ true. Asomdwie yɛnya no kwa. Peter Tosh mmeɛ te aseɛ, justice. If you want peace, justice. Ne nti no ɛdan mu ha computer si wɔ anim yɛ nipa mmiɛnsa 4 ɛwɔ dan mu ha, yɛ mmiɛnsa nyinaa nim sɛ ɔde anam atam sɛm de kɔ ah ne yɛ ka kyerɛ wo sɛ wo no gya na asomdue mmra, asomdue ti gya na ɔmfa nkɔ. Nyansa nim, it doesn't make sense wa wo se yɛ yɛ pɛ asomdue nti no yɛmfa no computer no nkɔ. Ɔfa yɛbɛba so deɛ ɛba sɛ medi nkɔmmɔ no. Alhaji wɔ me apa. Oh yes, nti abi wie ma me na yɛntwa yɛn ho mmra. Enti yɛhwɛ sɛ esi a yɛsi aka tu yɛhwɛ but yɛ January 7 ɛbɛ interesting. Yɛhwɛ deɛ ebesi swearing in no, obi aso ɔde ne deɛ bɛba ɛna you see n one sɛ thing the is exception of Afuano North, Tepa ne Mankranso deɛ ɔdeɛ yɛanyɛ collation koraa, nti obi enu a yɛka sɛ yɛ declare no as winner ec deɛ yɛ a ɔbɛyɛ yɛ ana. Ɛne the first declare one, yeah. The fact of the matter is that obiara ntumi nfa ne deɛ nkɔ. The reality is this: per the constitution of the republic, right, it is only the Electoral Commission, right, that declares. Nti sɛ ɛkɔba sɛ that is it. It is a ɛkɔba sɛ Sɛ Electoral Commission no, whether legally or illegally, whether right or wrong, wɔ declare sɛ Obuasi East, which I always have a problem with it, sɛ NPP candidate no ɛna awini a, the NDC candidate cannot enter parliament. That is it. Ontumi enter parliament te sɛ ɔno nso so etimi sɛ stay of execution bi na ɔde bɛto so kɔ akɔ seek injunction bi de abɛto so sɛ ɔwɔ issue so ɔde aseɛ, because already n sɛ na the NDC had wanted to be party to the case which was not granted. Ɛna court na granted. Nti mi gyi di yɛ sɛ hwee nsi ɔmo kwan sɛ ɔmo nte ɔmo ase a, ɔmo akɔ court akɔ seek injunction sɛ they are not sɛ they went comfortable ɔmo with ɔmo ɔmo yɛ application for that injunction. Eti ɔmo etimi de injunction ato so. Ɔmo de injunction to so saa deɛ a, ɛmma ɛyi the so declared yes, ontimi one ɛnkɔ ontimi nkɔ parliament. Eti that's the only thing they ɛmɛ can yɛn do. swear ni But in. sɛ But so owura hɔ ne yɛ swear Yɛ in swear a, in you there. can only use the court, Court again. which yɛn nyɛ bi pɛn. The there will be Yɛgye question delays. sɛ, There will be delays. Yɛbɛtena ho abɔ sɛ 4 years na eti wɔtwa. Sɛ eti sɛ wode nipa no, yɛn declare nipa no ade no kɔ wura hɔ deɛ, ɛyɛ illegal. Obi anu hɔ bɛma akwan sɛ fɛ fa ne wura In the dɛ. Case of some other constituencies in there na ebi wɔ hɔ a na they had issues with other polling stations and mmaa nti commission ni say ayɛ ready ne yɛ de ka ho ne yɛ declare fair Because because ebi wɔ hɔ ne no, no, as many as no. 31 polling stations, as many as 62 polling stations there na etimi sisa biribi. Sɛ John, nokure Nyame anim. Apart from deɛ yɛ kan within yɛ ha deɛ others. Wonim, nokure Nyame anim kore baako pɛ maka kyerɛ sɛ me videos a aba abɔnten nyinaa yɛ hu de sɛ biribi different wɔ hɔ ba sɛ video yi paa wɔ hɔ. Ɛna wohwɛ ɛyi, reason a yɛsi ne state yɛ for Obuasi East a ɛnyɛ Under duress. Very under what duress? Yɛsi akuma, yɛsi akuma ne sekan gyina obi so, yɛn sɛ akuma ne sekan gyina obi aso. Ɛna mɛka sɛ mini video foforɔ bi a ɛwɔ hɔ. Yes, yɛn ho sɛ akuma ne sekan bi a eti sɛ video bi wɔ hɔ a ɛkyerɛ saa, they should let us know. Anyɛ saa paa na sɛ with this video sɛ circulate sɛ NDC de kɔ court a, ɛbɛyɛ interesting. Right, me da se abi wawie deɛ a, maame sɔfo maame sɛ menkyia wo, sɔfo maame se sɛ meka kyerɛ wo.